Sofo. Akra. Anope. Ena no komo keto bi na me no bedi. Na ye bedi ko bi hu komo sima be dupe. Ye ko no din African Brotherhood. Na African Brotherhood ye bibifo nko ape na wo kuo nim. Na kuo we mu a meka ho asem no se na tie. Ye join opa ye ope enye ohye chanete. Utu wura mu wi a ye di adwuma na join ye kra ye nipadua na wabɔ ho ban. Ye bibia ye ne ye bibrem no kwasam ne say ye wo som miensa na ogana ha ye gye tum. Som miensa no ye wo Kristo som, nkramosom ene nananom som. Som no miensa ne nyina no kuo ne gitum. Na ye the Bible no be prove a kire say ampa ye kuo no sei na etie. Ma yen start emfiri ye nananom som. Ye kokokokra omo ye mpanimfo ai ye beto omo mbacho wate ase yen fa Bible no na yen hwa ade ye nananom som menua wa ye ready a obetim di nsuo no di nsuo na obenya bia no obetim di atoso ama de di kan no obedwan ni ku na nsuo da ukrom na sei na nsuo ho asem etie fa Bible no na menkere wade kitua bi Mose nwume di nkan ti baako yimu baako na ekọ o se mfitiase no onyankopon bo osoro ne asase na asase ye sakasaka ni hunu na esum wo ebunani na onyankopon honhom butu nsuo no ani mameka asam kire nsuo hunu tano no tano na da ho saa no tano nsuo no nyankopon honhom butu ani Genesis 1 verse number 2 nyankopon honhom ne butu ani wo Bible nim entinu we river pra na ohuni saa no eno nso nyankopon honhom ebutu ani nsuo na eba obeyi akire no nyina no nsuo ewo Ghana ha anyankopon honhom ebutu ani ye akristofo enyaye ya na nsuo de honhom atim no honhom mone o bosom o enti yempe ofaye de atikuo opa badwane ompa enye ohye mamenka asam kire kristo ni mapa bia no ye du ko nsum se ye ko hohoro ho fi yemfa fi enhohoro fi honhom kronkron tinsuom enti ye du nsuom na honhom kronkron na wonsum no ahohoro ho fi ni nyina na ho ate ase eni ntie nya ese ye ko bo wasu bisa osofo se nsuo a ye bosom no na odi meti konum ene question mark wo ho wate ase se question mark ni ho a nka sofo onfa nkonu nsuom se okohohoro ho fi na wabedi Yesu achi kwampapa so na me kasem no kora olma ya sirka kra nsuo hu ni nyina Ghana nsuo na hu ni saa no wate ase ye de atiko uwura ku ni mu a ye kyerɛkyerɛ kwan a befa so ni nsuo akese wo Ghana ha bebɔ nkomo beta wa adwuma achi usikasem achi waware achi ade bi a wo ye na abɔ ho ba musuo ni asan ayiwa firim ye de no ma me kan Bible ni ba bi nkyerɛ David adwumto no ti Psalm 46 verse number 4 David adwumto Toboase quotation wo yi atoboase ne kan ni nchini Matias David adwumto no ti aduanansia yimu 9 Psalm 46 verse 4 osi nsuo bi ni momuma nyankopon kuro anije osurusuru ni ne tena bia kronkron no nyankopon timfimfini enti nsuo bi tano ene bia babi omuhia tano ene river pra babi omuhia tano ene ofe babi omuhia tano ne subin babi omuhia no Bible ne kire wo se ho ye kronkron bia ma urade na ho na nyankopon te enti se wo kasa tie nsuo se omom di nsuo ye adwuma omo ye akonfuo omo ye weyo na wo kasa tie nyankopon bo soro ne asase wate ase nti ose ho no ene nyankopon te kinkan Bible no se meboa ebawo echesesese no Bible no a ye nyina bibifo ene mrofo ene wiase nyina edi akire no Bible no dia wo kay ne yafoforo enya foforo usu obi enti mabo quotation no usu betu quotation ya wo kay nyina sa quotation kro na ye kwa aso dem a Bible no da wo na asofofo eyi kire asorema no a ye kenkan no nana ahuntasem bi wo bisa asem na meso mebiem ya sofo no yenim enti no ye kɔ ho a ye ma asoreba ne hu enti no wo na wo wasem beba beja me sofo a me na mesora anajo na makwakoye saade no woduru ma sondan na chi a ye wonsuo bi da ho na ye tutuo nti nsuo no ba ko firinse ba bi omuhia no ye gina honom ka wasem nyina guso na anya sora asem ye ka ku asem na ya tutuo no wate ase na nipa all how anade oyo de oka gutuo no so no na eko because Bible na kyerem se ho na nyankopon te Bible no da bi nkobie ba bi fufuro bi okay da bi mienu na okenkan na me de pa olman ka me to aso ka se so sofo pejawo no do ko
no do ko wura nsuo mu a oso okobo asu agya ene oba ene onkunkun na ho ate nsuo kura nso ne yakoka ofe ka ofe wasem a yesi eye bosom ye kote ho nso ye do ko nsuo mu ene ne nsesi aso ye te yi ye te yakora kobo obi asu de ne ko nsuo ye de ne ko nsuo nim sa ba baby odi ka kae no edi kae no a o kae no sa ka ho biem ye odi ka kae no Genesis Bible no ko oluma ene dikan first o fa Bible na asema dikan no asema dikan ehia Nyankopon to de dikan me kan biem Genesis ti baako ni mu baako o se mfitiase no Onyankopon bo osoro ne asase na asase ye sakasaka ni hunu na esumu ebuna ni na Onyankopon honhom butu nsuo ani na ebunu kura ne he se ukonsuo mu a o se edo ena ebunu enti hono se uduru ho a na se onye sudwafo a de yeso ndo be de obeko sisia de obeko yeah ko no ye wo sunsum se de afre sunsum e wo honom we ye nananum kramufo so ye de kan ye bibremu de na ye kire nsuo ne ahodo bibre no na we ye nananum kramufo so de what ase ye nyi omumu ye ku no ye nyi omumu se ye organizer no kra no o ye kramoni panipa wo Ghana ha a ono no o kan Bible no ankasa you can say Genesis 18 verse number 1 going na mefa verse 4 no Abraham yana na Abraham yenu anum kremo friend Ibrahim bra na owo ne ba Isaac na onyaba no okwo Isaac no abofo ba ne nchen abofo ne ba ne nchen no verse number 4 no oye aduane e ma omudie enti no oba ye wo sa afode bochia no a ye de be mawo na oni sa abofo no adi nkita ho nti e ya afode bochia oba oye member nko a ye ma sa afode bochia ne bi e aduane fruit na ye de ha ene da afidie ne so no ye kire o se de eno so etie ye nanum kremofo so sunsum ba ko ho a eno so na aduane ye opanie ene ye kremofo ne live sa okan Matthew 26 verse number 39 o se na okọ nanim kakra Yesu asem na mekan na okọ nanim kakra na odinanim butu fam bo mpae se maja se ebeya anka makruwa yi insane me honko Yesu dinanim butu fam abọ mpae entu yesofo na se odi kremoni atem wodi Yesu atem ko Yesu Kristo na ana Yesu ya masha na odinanim butu fam abọ mpae nti se kremoni dinanim butu fam abọ mpae a enye bone nti nkasantia no ninatem ye nanam kramufo de kakra na ma highlight amount ye won dodo ho nti no oba obehu nti ota no ba ko na meyi ya mede che woni giye ko no ho a obetumi afa number no ai wo screen ani na wa frame na ya bo ho komo ye nye Kristofo mfrim na we na America na Kristofo no o madwen be ye o mo kristen ne but e Bible nim tin ma menka ho asem kakra e Bible nim de o kan na adwene be ye ntanta ayese mididi ayese menyini nti se wo je Bible ni di se wo ye Kristo ni mapa Bible da ufie eno na wo so di so no wo hwe Yesu ne kwan na fa so de a asem a wo bekan se mfiri me na kwam Yesu mi Bible mu ne de wiase nyina Bible no e na wo ba beka de a se na adwene ye ntantaw mate look and sempana na sempana se de look atwere maaye no ti ba ko ni mu nwotwe atifi asem no se Yohane awo ho komhye se na tie na e ba se edru na sofukuo so na oreye na sofu djuma Nyankopon anim no sede asofu djuma no tie no edru so se okọ Awurade asore dan mu kọhye ohwam na orehye ohwam no na nipakuo ni nyina gina aduho rebo mpae na Awurade bofo beyi ne ho kyere no na Awurade bofo beyi ne ho kyere no na Zakaria hu no na kumatui na ehu kan no na obofo no ne Zakaria kasa tie ye wo sede ye frɛ sunsum bofo ye wo angel Gabriel what I say ye wo angel we ye Raphael angel that so ye friend angel Raphael ono no na djuma wo ye ne se obade ye ho ban entu badwane ya angel we e na de ne be ma wa obebo wo djuma sikasem oyire ukunu umma e ho ban ye be kire ye wo ne sunsum unse ye kan o se na ohyi ohwam e na ye ohye a ye di bi ba ye no nti ye de ma na wahye wo hia ye wo ohye no bia ne sunsum a efre no we angel Gabriel e na ohunu no onne ani Zakaria bekasa ye no nti angel so no ho ne kwan e fa so a ye frɛ omo unnim nti ubadwane ya ye wo kwan a ye fa so a ye frɛ angel so no e ma omo ba ma ye ne omo bo enkomo we Gabriel na so na wadane ne ho sei no nti no wani gikuo no ho a ye yetrenu me pa chosha no so ye nya fasika bagisika wo ya so ye anaye ye honom nana ne azafo aba
nti bi ho say oh utua 4 million bi mo 10 million ye nyesa ye de na character building ye tetew ye training ema wonye sunsum kita ana oboye woyɛ kwadwofo a wontimi ndi achi ti sɛ woyɛ adwuma ana wopɛ sɛ woyɛ adwuma ɛna woyɛ adwuma na yɛ ma sunsum na wode ata adwuma na woyɛ n'achi enti no sɛ bibi ba adwuma ni mu a ana bibi bɛto yere wo ma bi a sunsum na bɛbɔ wa mane na waka kyerɛ sɛ asɛm sɛ na nipa sumasi ahyehyɛ ama wɔ nti fa ha na wadɔgye na adwuma ne ɛkɔ so ɔbɔ adwuma no ban wohu secret bi wɔ hɔ sɛ yan clear ɛbɛkata nipa nyinaa adwin mu saa asɛm wo yɛ ka na ɛyɛ akokoduru asɛm ɛyɛ adesua asɛm sɛ wonni akokoduru a wontimi venture akokoduru bi ti sɛ sɛ wo sɛ sunsum frɛ no ɛnda fam Zakaria kora na ɔyɛ sɔfo pani no ɔfrɛ wie ɔkɔ no watɔ mum ɛna sɛ nnwom na nada me toyɛ no Zakaria wobɛtɔ mum akosi dabi ɛbra me bɛhyɛ wo nkɔm no wanyima ani enti no ɛwɔ Bible nim yɛtɔ ne mum Luke 1 verse number 8 down Zakaria tɔ mum wabra na ɔne angel no akasa wie enti uba yɛsɛ yɛtrenu menka Christianity asɛm menka nkramufu asɛm menka bosonsum asɛm me se ya branded together ɛna yɛde atiku ɛyɛ ɔpɛ menka soma asɛm wani jikuo no ho sɛ obɛjoin ne ya me number na ɛda screen ni so no frɛ me na oni me endi hu nkɔmɔ ɛnɛ obi a ofi a wɔhwɛ afidie enti number ne bɛyɛ busy pa enti no wo de sɛkyena kora afrɛ anwumira afrɛ wo frɛ na metimi a mɛfa wo na yabɔ nkɔmɔ sɛ da medi kan no yɛnyɛ fa sika bɛgye sika Davi saa zane saa ne manema no African Lodge enye bi san say African Lodge no empanifo mo ma hwe me videos nyina no me beye panyin no African Lodge mu no me nko na me di manimu ba e na African Lodge enya one branch benne oba de ada Roma African Lodge enya branches e Kumasi ene Accra e de aka ho e de aka Techiman de no ho entinu ne wo Techiman na abono ne ekọ de ne soro ho ba bia no obetumi ba Techiman na abo pick your form na afa so so o Kumasi anasa Ashanti region anasa o ben Kumasi nko a obetumi ba Kumasi na won so ba pick your form na wa ba yekuo ni ba o Accra ni kuro a ben Accra bia nso a won so betumi akwa Accra na wakwakofa o form e wo honom na won so ba yekuo ni ba watma se entinu menim panifo yi wa se num se me de on ba kyerɛw se de be ya dachi bi kodu na se meni ho a dia broni bega se dia well trained omo ya training omu ye se de be ya o kon so ade o ba me ho ameya ma ono eno na omo nso ombeya ma ono e Kumasi ene Accra na hye no so se joda banada okuada me wa Accra ya oda ni fiada me Kumasi me menda ni kwasiada me Techiman entinu days ni nyina no betumi a company fo wo ho a ombehwe wo be days we joda banada okuada me wa Accra okuada ya oda ni fiada enso me Kumasi me menda ni kwasiada nso no me Techiman aba bi a pese ohia me bia no obetumi ahia me na yedi nkomo afa African Lodge ho hye no so se madikin aka se ye de yenye fasika bagiska yenji obi a onya adwuma na yenji kwadwefo nso ye obi ho a opese o ye adwuma na emom niam nkoyi emfama no saa nipa no ebetumi agye na African Lodge se de be ye na adwuma ni sikasem ebetumi atumrika e de ama no hye no so se 2023 we April fiada memenda ne kwasiada etwato yenyine kuhiem e wa adwura aha adwura Ashanti region adwura ho na yenyine kuhia nti ye kuo ni ba ubetumi aba na ye nyina kwa kuhiem so onye kuo ni ba na ebia wahwe me radio so wahwe me TV so anase social media na wati me radio bi so a wonso betumi pick form e wo Techiman Kumasi anase Accra etimpanifo e wa se nom na mo nkasa bo mudin obone din a obekiro ba bia wo no ma location ewo ba bia Accra na se Kumasi ba bia wo na wonso akopik form en na wa ba be ku ni ba watma se etinu na fan start panigese so ono Kumasi etinu Kumasi for no ene kura matwa Kumasi ho ahia no mo perform ato a papa ho e na mo beko na makako akakofa mo form e ho honom na fe ma be yeku no e ba ntima mi jama na on ma location no ono ene ho on se ya shefufu no aha enti yeku no mi pa cho enye eku a eye ku basa mpanifu mpa entinu yesusuma yede ye no eye fita enti yakade ne ya hofade nyina no eye fufu mbato watema se ubedwan na se uni adwuma yeku no ye masika se jisika kodi
nemu omo pese omo ye adwuma ana na adwuma bofom ana se na adwuma no opa obambo de to na adwuma so ana opese na adwuma koso eno na ye twen na ye kan bom na ye pushi e de ama wo sunsun fam ene hunam fam se de be ya wo adwuma ebekoye enti ma menja ma panigese oboni din a obekiro kuma ase baabi owo ni baabi a ubenya form ni bi ato na owi a ni nuan so abondin na ono so akire baabi a owo e wa akra na wachiro baabi ono so ubenya form ni bi ato na waye institution e de ama e wa akra enti ma menja ma panigese na onkasa no abusuafo se de papa di kan aka no me na wiase nyina African Lodge ya yinse me hwe Kumasi ni kura me be Kumasi nyina na me so me mmoa mo na oha oni amane amanfo fam African Lodge yensu amanfo ti African Lodge oba Kumasi a Kumasi ehwa unya foka na wo so be so ehwa market si ehwa market pa offer Robin a obama dalation na so offer me na be shia pepe said you call Tachima Ebea man, or Nkran Beaman, South Kumasi, African Lodge, she ain't about copper. Until we are African Lodge, Kumasi branch of Ata, any Oba, said the Beaman baby, Papa said, Black Kumasi, for Gideon Black Kumasi. I said the Papa Beaman, Oba Kumasi, African Lodge of Ata, so may say Beaman, Timanos. Meaning I also better Accra, Baby Who, Accra, Nafi, Accra Honor, Babia, location, Fatujana. Media with the Macassa, no charity United because the Penifua can a sad United. This is so many a friend, father. We are about a cry. We are to cry a friend with a Poquasia. Also, pet my raka. And one say a showa, we know my raka, no castle, Missy or my market. We see my market to pay, no friend father. We are friend father, sending Penifua kind. A bain is up of a pet, or how be a doubt to be out dear bra. Ye Fessica Bediska, be ye was secondly be a came at Nan country of Fessica Bediska. Ye Yenisa, a mamma council, and ye be fat, not a cool near so near bow, not the other one Sabisubian, it's near Koye amount. Inti Accra, so free Madina, baby Piera out free ba, a wacrano, over a year baby a flow Poquasi. We are true Poquasia, or send me Myra car. We are Myra carpet, was a missy or Myra market. We are drew hope with your friend. We not fresh Father, I be drew my marketer, the barber fowl, na Jumedia was a demand. Form no be a brave ho, ye train some Musumba kind ho, yin I didn't saturn some, yet in a boom, nay, I can't down in a boom, maybe I come. Messadia Mampany for now, your own again. Etino said, Babia will be an no one need you say, were Juma and Usika Sam, were Yeri Ukunu Wumba, na Obaba bomb who by a quenya ho, yet to Safro. Ubetumi ba na wa ba bo adwuma ho ban o yere na o ma ho ban na wadwuma no sikasem akoso ye hase num se de ye dikin aka no ye nye first ka bagiska before amekọ no ho e person panifo yi ka bibi e bi obi akoba bi akọ se okoye first ka bagiska wo hu o TV so ntinu obeka se oh and the first ka bagiska for na bi na ayisi what must say e bi first ka bagiska for no bi na o ma say no yentoroti sa nonsense no sa ikwase asem no sabi yensoso ayi obi adwuma o ye dizidi no fine but ye too for say wonye adwuma emma ho because wonye adwuma o do burden e ba betukuo ni so enti unless o beba ho no this oye adwuma ye yi mi se mi ndi kuo na nim no fine ma mi lidi kon dia ko bo sha asase so kopem se me brebe so a ye be yi obi fufuro so ono so meto aso emfa nko be me bo me homodin bia se obi a owokuo ni mu bia no na adwuma eni ni sikasem bekoso ana afi na ho bambo ebekoso kama e dia ma no e bia ye number na wase no obetumi afa na wafre na obi se na kuo no mu nsam tie di wo mu bia no meka kiro na di mbom di wo mu ni se before obey lodge ni no e wo se wo ye adwuma e wo se wo gi Nyankopon di ade bi anyame abobia wo se wo di ni nyina mu no nsuo a ewo Ghana nyina ne yedi ni afiwei eye 2023 African Lodge ekodua nnua ewo ba bi a omotu galamsey asensu asenua no ya fatu ya wo se ye bekura no ama aye fefefe yenye omo a sabi o mesereka se omo se Lodge for the omo num moja ni sa ne manema eye ntro eye Nollywood ni Hollywood omo art film no e na omo yesa nemu African Lodge de ye hwe se ye dwuma ni sikasem bekoso na wabo ho ba afi watamfo nsam ene na ne ya ba bonten se ye be defend ye ho
da bia obi hwe ka hwe asem se eye bayifo brass sa bayifo no ba bontin be kasa se enye ya eye ka tie na enye eye break na anka we enye bayi asem ni fa so what ase entunu bia obi akoba bi ama omo ye first ka bagisika no omo azan no entunu ote so obi kasa pe obedwe se ene sankofo ya na asen ba da bi ye de yese ye de akwankyere foro adwuma wo ye adwuma bi a wo ye ne de akwankyere foro adwuma no na adwuma na akoso kama e de amawo na wo bo adwuma no ba se de be ye ba ibunzam bi entim fa adwuma no emmu fom na daachi bi oho atumi ato na wo adwuma ene usikasam akoso kama de amawo na so afuto ho e bi empanifo betu se e bi wako obi ho o se 5.5 bra fa 6.5 bra fa 6 bra na obemu wanye sika ama ho ayetam e na wa azan e bi omu wafuto bi ombema wo enti ma starting flow fa ta kumase e bi a wafuto bi wo wakoba bi mo mazan wo no wafuto bi obema wo ye wi a ya ba father so e bi ono so wafuto bi obema wo se e bi obi wakoba bi ama o mazan no asem ben no o obeka kire no enti ma starting flow fa ta so yo Reverend kakra bituma kan say isi mwache but amanema nyintina sabi yemre sika sabi yem fa ne fom kwa na nipa na o say bagi sika anase bia wahye sika ade ma on sabi wo busua bituma da mana busua enti kakra makata manfo ne say yemnyina yemyeni na ho na hyenhyena nyina na yesika nipa na odina TV so na sabi wose bra na onyi sika ma sika o ji wansa na wose bibia ma eye na da enti na sabi first no na yemnyina yemfa yeni mu ma na Rev Kodie be kasa but a good time I say nyina ye bi eni mu ba na yemu yehu se ese no kure kwan wo ho enti so open the kure kwan no kon de a ese oba na oba African Lodge ni ye kire no kure kwan na afa so because African Lodge no sabi onye adwuma ye njew ye kwadefo a wonti ma African Lodge ti mi tu fo se mempe ade e fo nkodi sika ni bilechi ama sabi ye mu mfa so ya yesi fo odwuma bra na ye mu wo hu mfam ne honam fam ne mu ti African Lodge ye wo ha se ye bo obi ode ne nsa ye adwuma na obi bi atuma ko na tumpon ne abo nti mi tu bi afo se fi na koyi fra Rev na wo be kumasi o ban kan o ben tachiman o bra ne nyire nkan go na fa form ne mu wo odwuma na odwuma ntom ni kan emphasize kam na fi ne mu onye busuafo ti mama mi nwato so father so betu amanfo before kakra me metinya kan ne se em se yakani nyina ewi see asem asopa nche asemtie no anyhow ni pa no twa no sa fasika bagi sika instant money ni sa de no kura gu nyina ni se anyhow enti open no credit ya no an so do boy African Lodge de ye so mi ni a kire se yese e wa mamre kwa so onyankopon na kwa so ene de wo fa wo adwuma nkoyi ni aso mu fa ha so ha ebesi wiye kakra enu na do be kwachi na fa sika bagi sika de menua pa no twa no eni ho father say pam no twa no fa sika bagi sika bia ni wiase enti mfa sika nkoso obi ndobolo ni mfa ma eni ho ne omo ye gale ka se gale physical sika gale kura no o ma da ne asofo what I say eninti na ye ka cho wo ye sofo wo ye kuani o wo ye mason wo ye carpenter ni adwuma bia wo ye teacher ni wo ye soldier ni wo ye adwuma bia wo ye bia no obetum dia ba be join African Lodge said the be adwuma no be koso ama ye good luck akwankyere ho ye be ma obi oba mo na ye wo se ye be ma otu ni sikan said the be ya chena bi wo tutu ana wo be twa sikan enko ni nyina ye be ma what I say wa bra ba eku ni ba no ye wa de be ma obi di adwuma bi obisom no sikasam be koso ye wa de be ma obi dware ho beto na musoni asan da chi bi yare bi bo wa ku ni hwese e wo se bo wa ku ni be bo ho kire ba ye hwese ku ni wo se bo wa e betumi abo wa fine e be bo we nyina ye niema e wo African Lodge mu a obetumi aba na wa be join of atade se fansa ye adwuma na ja fasika bagi sika no what I say entinu ba bia wo bia no obetumi fa number e bi na wafre nsu a edikan yi kire woni nyina no Ghana nsu Genesis 1 verse number 1 Bible na make kan akire no Bible sin Yankopon hu butu nsu eniti na ye asofo no se ye bebo osu edi ko nsu eniti na ye bo yiso se edi ko nsu mu no enti African Lodge ba bia yeti bia no bo so kwa nsu da akire ya saasi bia ye wo bia no Techimai Kumase Accra bo se na nsu da akire se de be ya honhoma ye de bom osu se Christopher no sa honhom be mu adwuma no sikasam akoso na nso wetima diye e wa brabom
Nemum fansa ye adwuma Nyankopɔn bo so ne asase kra no ɔde ne nsa ɛyɛ adwuma entiane na wo de wo mpɛ sɛ ɔbɛyɛ adwuma ansa na wayiyi meka kyerɛ sɛ woba na menni hɔ ɛwɔ Accra ana Kumasi a papa foi wo hɔ de mɛyɛ no ɛno ana be African Lodge yakwan kyerɛ yɛ 1 amount a yɛgye sɛ form fele ana initiation fee ɛyɛ 1 baabi a bɛkɔ biara no the same amount na Tichima Kumasi Accra de ɔmbɛyɛ ma no ɛno ana baabi a yɛbɛyɛ ne saa pepepe yɛobi wɔ sɛ Reverend wo na do anim abantinu this a waoba na de nyame kɔ manim na aba ɔmo nyina anim aba bi entinu de ɔte ha ɛyɛ Accra papa ɛwɔ Kumasi enti sɛ wa mɛto mi mpo a na abato ɔmo a de mɛyɛ ma no ɛno ana ɔmo so bɛyɛ ma no they are well trained in fact they are well trained entinu yɛ na yɛ ma ɔmo kwan sɛ ɔmo nye initiation na sɛ ɔmo entitew na fa obra nyajo na otua form sika na ye ma de be ma wie pe eno anno me sha obo se wo obetumi kitatumi anase honhom de a da obeba na saada na yitrenu na ya ma oba ko se gikotale wadwuma chi na embo wadwuma ho ban na emfra adwuma na nipa mbum fra oso e wo wadwuma obeyim eni nti na African Lodge eyeso nko ye daso system Ghana ha me kan de misens me bu se bia Freemason for na bia ye beka se they are ahead of us and now more when him say but apart from Freemason society bien Ghana how bit me case over compare with to African Lodge never is an say ye unique unya adwuma ye nju nemum fa say bibi na fe pe honhom ta akire what ma say na fe suade ye kirade sunsumsem obeka se manko school dabi ye nye school sem ho ye platform sai wo so nyina no ye ka twi kasa ya ye ka ye yemfa pichanto yemfa video nto yentwere borofo ho ye ka twi kasa ankasa e platform nyina so ye kyerɛkyerɛade ye kyerɛ sunsun mu niema ye de akwankyerɛ to ye platform so se de be ye wadwuma wo ye ne be koso na osikasem ene wadwuma sem de be koso we African Lodge nti wani gi ho a wonsu betumi aba na waba be join African Lodge so what of form na ye ade wo platform so a obetumi afrɛ na ya ade senso ene na obeto form Kumasi Tichima ana Accra babia obetumi aba na waba be join African Lodge na wonso wadwuma ene osikasem akoso sabi yen command sika mani mfiwie mu mba se jikodi ene de yennya bi enti wo ba na wo kwa wanga na sidi wunya bia wonya ade aye sunsum a ye de be ma se jisunsum wi na one ne nkotena na omwa wo wadwuma ene osikasem enkoso wonya bia ye ohobambo se bia chena bia betutu na yento betwa sika na yitwa wonya bia ye bia ade ebe ma wo de obedware na de obepu na de obedi se de be ye wadwuma ene osikasem betumi kana nipa aba so bebre eno na ye African Lodge da obeba na sada na ye ma oni nyina ansana wako ye san add to your platform ansana wako babia peso beko entinu medusi ase no babia wo bia no me chiawo fa number na wo screen ani no na frame nchirimu bia wo pe no fabra wo kofia fa tutim emfa bag mmasa wo kwa ebe ma 100 billion litote ye san kwa asam ni ni bi we ho entinu o ba o form na obeto wa fill form initiation fee no wa to na ya initiative dana sunsun na pa ebe ma bi na wo de akokotale wadwumachi so adwuma bi a wo ye no wo de fabra na ye hwe wo tete ahaban ana se bi a wo ye sofo wo pedom wo pe ni sa ne manema no be join African Lodge na ye hwe de obo ade no ye ha no ye ka sunsumsem kwa na ye wase no de wani gi hu no a wo pese wo ye no to American abra na ye hwe de Nyankopɔn tiasefo no ebeye Tichima Infantino Town obo amanim school eho enewo ena Kumasi ye wo hwa usi hwa market ya ofra ye ba before akofia Accra so kanso ye Pukwasi dono e fre ho Pukwasi Maira market eho Accra ena fe Kumasi market na Tichima so na market kese no entinu mu nyina mo mayehia na ye monkomo wani gi ho a obetumi aba ukofia fa Bible no na kan Luke 2 verse number 22 ye wo Yesu no ye de abro no ma ene jankuku ene ye amamere edima no se me boa bisa osofo se me boa bia onhwe me da ko YouTube na bo Kodie TV ana bo Rev Kodie ubo me dia Rev Kodie videos be brave ho ubinya bi ya subscribe Kodie TV no wate na video bi betom bia no wanya bi ahwe channel so ye ko meeting e wadura April ye last Friday Saturday ni Sunday last Friday Saturday Sunday April ye di enimi ye
enyina ko adwura na yɛka kɔ August yɛbɛsɛ yɛ meeting foforo ɛwɔ adwura December yɛbɛsɛ yɛ meeting foforo ɛwɔ adwura bosome na bia na yɛhyia hwɛ sɛ wadwuma no ɛnkɔ so a yɛbɛ hit you ama wadwuma kɔ so wodi wadwuma di agro African Lodge dia wasɛm bɛyɛ mmɔbɔ ma mentia na menkyɛ mo nyina sɛ African child rule Africa yɛda sɛ na me yɛ adoma da sɛ ne yɛbɛsɛ hyia African child rule Africa